protest bi ani we be ye adwuma aha ye kronkron botase adehye efie ye nana ajakoma du fie ni nana no fie ni da asebra ne wofa nana se bonsu a onya ne ba bi kwa company nsia do no ne wofa na do abedi no wofa chi na abasese ya ba be ye odi hini efe no ono so nana se bonsu a otoso miensa wobuo hia komana na ne yen ye firi mamponko ntonchi wobuo hia komana na ne yen amani ampo na ne ye dia kobo je tata mamponko ntonchi framu abubonu ani ti anyini o kotoko ye radio pasa na se ya no ye ne de na ekosie Ebusuafo e mama kwa Babed Masa TV so said ye etie no asante mamponko nwasem ekopie mu yira anim no yira yese na nanom bi ya ojane tumi so yi wonom ene na Jakoma difie yira yese wo monkohwe na wo makwan na obia fadwato amra na onyi de shebrante emra sa na esi etie akoso so ama dwato ahodo makoma akodu no mienu 22 na ebipie mu anom no yate se baaye na yebepie mu hanom yebehwe nipa kora na Jakoma difie ene na nanom panimfo ya yira yi wo mo no wo bebo ni din e de akire ye nti kan ho de besi bia no yemfa ensom Don't be watching the money cut Madam, what did you say? Me ankasa America say your friend na natiwa. Na na Jakoma du fie man po ma hema na chia me ne me. Okay. And na yati ade a desan say ye maame wo ye ye papa amaye. Tama ye papa ko ye no na ye ni brisem na ya reho na enso ewiase no sa na esa eba. Na panifo so sa ka say ade bi bu a ye sa bobi so pomam. Enti na ya bobi aye dai apomam. Ya nana wasebo nsubiem ana asa abafa edwa no na waso abatu adwumadia na wafadi ye no enti yaje atomo ya da na aseso so afa na wafa etuo ya no asi ya da mo asi bebre samo so dwumadie mo aba abaye bia ma na ye fe ya da mo asi bebre nya me sra mo nso ai ara ma de obi tinche se odi bia obi beka sa koyi ama wo do wan chen so de na wo se no
Media will be cast me acquire mammy, as I said, quite years so mammy. A son, men near break. Now you are a ho. Son say, yeah, papa, ya qua, dear no, ye, o free one on no cranny, ya near brepa. And yeah, no, never be a bay, ya dear niaje. Tis a wood to her, that's a whistle with your wedding ye, now you're a hoa. A ya one, I will how. As I said, you free with him, if say a reason I'm de carcano, dear Dano. One found to wa, a be frato, and the ato baby. I'm a charming, that's you, Miss Madame was. No, I'm Madame, what did you? Your friend and I are sapon. Me, what I say, or him an enemy. Na, there be a mudgeon. A yabotasim penny fee, and a mudgeon moon. And sana, or he may fee, sana him fee. Na, or he had necessary. Ni dindi nana se bonsu the third. Okay. Ni nana, ene nana, bafo jima. Okay. And sana bafo jima, ene ne maame no ba, abewo wo mo. Na se ya no ye ne de na ekosie. Efi se, yanya de na se awie. Na oye de hyekan, na na jakoma du fie. Ni wofa, ni mpon. Ai fenda se bro se bonsu. Aye de akola eto no ansa no bedi ayi ono ena ne wo fast ne jakoma du fie nua chochomo cho ni mpon ene na se bonsu ti sa didie na to no to ne de na to se o meto aso e mayen enti mo ba ya eye ode hye kron ebi pamfa ba bia ono ankasa ene de na sie mampo okura nyina ginatum so o hye ne prekope enti afa ne de bekwa koyi na masante hene na wagina tum awie no afa na ye baba be ye anyema bia se ye wachire se ya company fie akoye ya mamre ni bibia enti ene die ye se bia ya ye enti firi se ye de ne bekọ sante hene ho na otumfuo eho ote kokọ so ho no ye bekọ ni akoye de aka nyina ne asabe wie hanom enti mo ba ya aha ye kronkron botase adehye efie ye nana ajakoma du fie ni nana no fie ni da asebra ne wofa nana se bonsu onya ne ba bi kwa company nsia do no ne wofa na do abet di no wofa chi na abasese ya ba be ye odi hini ye fe no ono so nana se bonsu a otoso miensa ne wofa o ka ba bi no wona toso mienu de di kan aba ye toso mienu we ye de toso miensa ntimo bisaya na akire mo ba de wo ho nyina besa de ato amoso no matter how much ato hodo ba ye na ye hodo be se ya ato hodo ba ye na ye duenu 20 na 22 efre mbusuan hodo ni nyina abusuan hodo ni nyina ye adehye abusuan no obia de ne de ba okay obia so de bi ye yi obia de bi ye yi okay na de edu se de ma no no na de ama no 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 da roma ye ba ye na afa bi echiri nsemu se mokasa ahimfi on ba ho ba nondu afa mo so o mo peje o mo hu ya ne se yasoa yera foforo de ne ba foforo ben eno a bi ni ba bi abiem foforo bi ani ba bi abiem se ahimfi amamre no ye toto ha timna no so ya obeka se bi a obi ye bibi abu akata dipa so bibi anim ne kwan mu a ne de ato no ne kwan mu a no bibia ni echire no ma de na okache mampoma nyina o de ameka che mampoma nyina se ye de na se ebo nso toso miensasie mampoma nyina bebo ni chidom ni ata na chi prako pe ntokwa bia ni ho sia ni ye ka se be prako nwa pre nyina da ye nyina se no ye hu se de na sie ye nua no ye wofa ye nana pa ye bia anim ni yimu bia anim ti anya ba ko ne nkamom prako pe ni enta na chi ni ko otumfo te kokọ so a afedie no ahu se yadimu sabi yadimu a yaba nanim ebusafo menena na hema enso eto ankomo twetwe ne so na wada roma da ho de che yetiefo yo medikai abomia meko mampo nyom kakra sa na mastatia kasa ye free mampo nkontonchi obuo hia komana na ne yen ye free mampo nkontonchi obuo hia komana na ne yen amani ampo na ne yadi akobo je tata mampo kontonchi fra mu abubonu ya ni tie nyini o
toko ya radio pasa na ofrasi a woso oso atwa kwan wo kwa atwaso opani ni hwan eso atwa kwan wo kwa atwaso opani ni hwan ya bo kwa no koto eso no na me se eso no fritete oduma nkoma e ho na de mamponkontonchi na to aso ti piao ai ma da se de na ma woto nwumi ade ti e ma meti nwumi ni se eneye edapon da kese papa e ni je da kese e ma asante mampo man se me ye mampo de hye na enne dai se de nia me nua papa hye woto ni wo firi mampo se atadwe ya wi atede ye ni brichi e boy yen afi emse memu se hwan brichi kese e boy yen asante mampo ya nka bia nhyem na ye hene papa bi ye brempon a ye de ne wo ye ho nyame de na kye na se bonsu a woto so mienu na waba na abede kweside abene mampo maya kasa na afedie fofi anto atani na awotwe yese na aka nkyeregu kyese eye shock mama mampo man ti ye ni bede ye ni ya reb ya kyese ya repese ato akono eti na kyese se bude munim no ye tedweteso asante ha ye tedweteso sante hine sebe mu ani mutofo me boni adma sorry woni wa mampo ne hwe akire nti na se embre kwa bia so no na mampo hine aka che na mampo hima na naja komadu fie oba papa bi oba so no oba to murusi oba wode ne ko ba bi eyeyi a wo ye hima na se wo mpe obi mesi na nan woni mpanimfo abusua ne abusua domi na ye mpe be obi mesi na nan nti na che se mpanimfo tenase no wo mu hwehwe mu no ene ye yi be ma so no to murusi ne monyamfo a kire se ne ho akono wodi ye bibie yeye woni mo ngoma na ni ate na ju okute kese bibie mu yi ni mu enye yie abesi na se bunso anan dia ono so kra no de da no kra so sa de se bunso no ani dia ne ma me de to no do se bunso eti de kire se oto so miensa nti o se sa di bia bi so ate ase nti no eye ni je da kese me a me kase na ma se wa mi frasante mampo ha me na kwekwedu na mampo hima dada chairman na kwekwedu me free brango so se me di brango sana hima ya wode ya mi kusai wo brango ho enti me wo Germany na me tie me bo me bra enfie bebre ni for the past 35 years na me Germany me di afibia so me wo mampo ha me dokure che abuchiri ti afibia me go krom ha senti no enso aye na mu na mba ya ne kese me nyante yese enne ne de ohene ye hen kese ne bekire adwato aba na enso so ye pe ene yi no eti aya asomdwem eye odom eye ntiasem ye nyina ye beka bum nya be so mampo man apaja mampo man ama mampo man ye kra behwe no adawo ma wo hwe a kwan a nananom fa so eyi yura obey no oni musuan kaye na won gina nchese amfa no kwan so no ya adwensa o say akonya de ba obi e pere as a politics e presidential e ahenie ba ye pere eni kro ne se kro ye pere o maame ba ye maame ma mienu mu nyina mu ya abrane ne sa ahenie to a we se mepe eso so de mpadifo be kasa no on de ma no asomdwe nko a enya ntokwa so nyame ne se hene tisi amodi a ebi kura na nyankopon nim se nya wodi a na so bia wo chafa bia nyankopon betime do apre another rule e de ama oman no wo mu nyina ya bampofo ma wo mu di akonwa ne bia yeye obi ani wase bo ye donko wo mu nyina me se me wo fa ba pa me wo fa kwa me no ne ba owura kwa me wo ka ho o free fia ha me nsam no wote wo ye lecturer e wo legon gempa eso owura wase sister ma de bebe bia eyanti ase nti so obi eya se obi ape eti bia ekro bia 1 week pepe na obi arefi because mpeni fortnance ahini ba ye ka yeti bomu a de on beka bia no ye ni anoyi ene so ani bia ba man so ni takwa bebrebe mfaso ni so ati atamu ade betwe man so de ye adwuma benya sika ananti ase ti bitwe man so de mi dwa man so mi kire man so ti ye nyina mesere mampo man ni ebusu ase ye nyina ye nkabom ebia wa nya adaache ba benya ana wonte ase nyankopon de si hene eti sa ye wode e beka wonsa sa wo ho me tuwe na menim se ba bedi sa no ahemada eso so aduru me so de ma ba bedi ana wonte ase sa me so sabi bi kura me kuro mo hema akwa dam kodi ya nkampe na eso so no na ya bo me sana e na ato me nti ma so me se etwe kese me o mamba pa
mesom me man mesom mampo ha se obi so obi a traffic light e wo ha na me se wa me na me di abrochire fo nyina nim na ebesi ye so what ya se ntime mesom mampo man ti na na hema de ye nyina ye da no ye nyina ye som no ye kese ye som na ewu na mampo hema woni ye nyame yi na maye so what ya se nti no ni obeka bia na ye som se etwe nti boni bia ni ho ene social peace officers wo mo abu ha wa be ye de bia ni ene kese ene wa na ape no ya ba ye ne bi se mo hyeda na mo do ma begu ha bebrebe na be se mo wie mu ntina mo yes wa wo wie mu eye system no eye approach for de wo mo ye peace officers so be go pasumdwe wo ba bia Ghana na sebe ye hu approach for so mfaso na wo na ba bia ne sasem to wa police station ba bia so odwane ko because mo na betimi abo ho bai approach for ye nipa bia ya hyehyɛ wo soronko se wo mo na emmo oman no fo ho ba they are peace officers na sabi binum na bia wo mo adwuma ye nso ani ba menim se 90% de wo mo ni mo adwuma a wo mo ye ntibi de mani agye pa se wo mo gu ha mani agye am for ho afo sosofo me sha nyina me metra police station asemba wo be kokro no so no wo mo gu ho wo mo ngu ho so wo mo be ye dede na wo mo wo ho se wo mo pesa asomdwe ba ayati anya na asomdwe be so mo ni anko bi kura be ye dede na me mpene na se no obia adro bia nka de na wada ma ne kwakwa na koba say that sorry ne ti say efra bi de wo mo petition okomenhia ntam bi ni za ne ma pipia so tumfo de wono wo ka no kore enti wo kwa wo be hwehwem ti de akoso obia ne ye de koto ne mu a wo de no kora ne beto de da na me ji say na Jakuma do fie so no sabe wonye mistake enko tumfo ani ma ne nkotwe de nim wonye sa mistake de da eti ni me de bi nim say protest bi ani we be ye adwuma enye adwuma da ma odin no di brain bi ye feme Nana Amasewa Krobo me ye Asanteman Germany Cologne hema meka Asanteman Europe ho ena misa so ye Asanteman pom brenwo sana hema ena misa ye MPP former women's organizer the whole Germany branch Nana edase ni nyina aso bepe ena mesakura aso so edrobi anka de ejebo eja enya bedru abusiafo eninti no dase bro se bonsu ono ankasa no wofase ya ede no to no na Asante Mampon hema ni nua nimpon enenei ya boni din se Asante Mampon hene ya oba enti videos no ena okohu ye no na no mbotase abusiamu enenei Asante Mampon hene fofo ya oba no ofiri ye hwe animu se ebekọ na yeru asoso beso nimu na bibia tumi akoye yie na bo hene ntu na nanom soso omoso kasai omoso kire se omo mpene so omo kwan fa so ya na hima bo yeru awobadin no omoso so ebonyo so kra de besi achie bia no ebre ene nkrabia ene be kire midin da tesem hene kwaku ahead Masa TV yedamasi